Hallelujah. Onyame asomdwe enka wo enna no pai ewia na enwumere yi. Onyame ye okese wade nyina mu mema wakwa aba. Prekusu bio de ba wote ase sendwumede yi so. Megide se wo ho ye ewe Awurade mo. Onyame nhyira wo bebre. Ene nso ye befa ya kenkan samafi Petro ma etosomienu. Eti miensa kichemo wotwe kosi duba kon 2 Peter 3:8-11. Adofo mama yentie Awurade asem. Yenne ye kafa Yesu Kristo ne maye a etosomienu. Yesu obebe biom gimi so se mesiesie me ho. Hallelujah. Na onyame asem etre yense maye remfi se onyankopon emu no mfi apem eye dakro na dakro nso eye mfi apem we di adanse se onyankopon ye wochi no de ye na adwuma ne mama no akasa woni bre a ode ye na adwuma. Hallelujah. Then ye hu se nyankopon enye se ne hu onyu enye se oto ne bokeke so oye wa se obedi ne bohye so se de ebinom eka no se onyankopon ofa ne bo a ochansa na wato internet se ye de fa baby debi. Onyankopon enye slow. Onyankopon ne hu enye onye wa onye slow God debi. No nche ne bohye nso ho se de ebinom edwene no ne momo no oto ne bo ase se de be aye no obesiesie yen se nyame pese ode ye di dwuma bi ana ye yakoma so ahwede bi ma yen a ebi ye ho ana ohwe ebre a ye pre a ode dom yen a ye hu ehonfa so nti nyakopon to ne bo no de ne seso de ma ye bia no ode adom ye woni bremo esan so ompese obi biara ebe ye oyeraba obi biara pese opese nyina ye da ne fi ye bone ho efeso obi ni mo Awurade na Awurade de enipa eboa aheman na na se bo ogidi ni eseso de ma na obetwe kosi se ye benya adwensakira na ye hu so nyame da no ebeba te se de owifo eba eso ni asase betwem akọ dede kese ene besi na osoro aye hui emu ne nyinara ebe nane ebe bobo te sempa na nane na fei asase so ne nyina nso asei na fine beba ne se yen ena yekogina atemmo mu so Yesu Kristo ba ye ne bekwa kodida eda eni ewie ye anase oba ye de areho ene bedwane debi nka Kristo abetu yense ye krado a ye twen no kese so ne asase atwem kwa ede ne ye nyina so ne nyame asem eno so emunom nso ye begina ema ye de ebu ya kai sai onyankopon be sha temu ase fi na safo dem so wa ye krado se Yesu obebiom wosiesie ho ana esanse sane me nyina nya me twa ye ho ahie nyina ebesa yinti odofo ehiama me ne wo se ye bebo tenene abrabo ye bebo kronkron abrabo ye bebo nyamesuro abrabo a ede ye bekoda nkwemu obi ntimi fa na ho odin ka se me som Awurade egisa wo ma ho kwan se nyame kronkron emma na ho odin no ma na kwankyere nti nka nyame kronkron dombo ayen sanse honhom a etiye mu no honhom a ne din ye honhom kronkron nti nka yesu ya nante se de honhom kronkron no ebe kyerɛ yen na se honhom adi wakan na te wo mu kronkron dia na de kyerɛ se yensu ebetimi anante wo kronkron yemu Awurade ndombo ayen ye nante wo kronkron yemu Awurade ndombo ayen ye setie ma nyame kronkron ama ye kasa ye abrabo ye ne ye onyankopon soma ode soma ye mpono ya gye no pepemo bebi ebedu bia no nipa nti nyame nka ewo ho ya brabo pa entimi ntwe akra o mo yira echense ya brabo be pamo nipa efi onyankopon ahimemo onyankopon dombo ayen no onsiesie ye ma ne ho na sa wanche
na ɔda ne ho adi wɔ n'anuonyam mu a yɛn mu biara anyɛ ɔyaraba. Yɛ ɔsɛmpakani adwuma na Nyame bɛhyira wo. Kyɛ asɛm yi na akra nyinaa yɛn nyinaa yɛntumi nsua na yɛmfa ntwɛn Kristo. Onyame nhyira no so aba wɔ da yi mu ɛwɔ Jesus din mu. Ɛneɛ sɛ Yesu amma ɛnna a yɛbɛhyia ɔkyena nso. Ɛneɛ bye bye.